Hyɛdua Media nie, Nana Sɛsibe, ɛnnɛ nso matena ase. Me ne m'abadwafoɔ yɛwɔ nkɔmmɔ a yɛbɛbɛdi ɛnnɛ ɛde nso so bio. Dwumadie yi wotaa tie na wotaa hwɛ a, yɛ a na ɛɛ wa subscribe na wa like na afei nso wahyɛ ama afoforɔ nso so ate saa nkuranhyɛsɛm ne afotuo a daa ne daa nyinaa yɛde ma. Ɛnɛ yɛafotusɛm a yɛde ba no yɛato ne din sɛ Bɔne nsuma. Bɔne nsuma. Ɛfa ɛyɛ ɔpanin bi ne ne yere a na wɔn wɔ biribi di. Yɛfrɛ wɔn biribidifoɔ no bi. Na wɔn nso so yɛ nkurɔfoɔ a ɛɛ wɔyɛ adwuma akɛseɛ akɛseɛ. Barima no yɛ kɔntrakta a kyerɛ sɛ ɔyi akwan yɛ nneɛma bebree. Ɔbaa no nso yɛ aban adwuma a aban adwuma a ɔyɛ no, ɛɛ ɛyɛ adwuma kɛseɛ pa ara. Na ɛno mu ana sɛ ɛba sɛ barima yi tu kwan a, ebi a bɛyɛ dapɛn na ɔmae, ebi nso a bɛyɛ nnawɔtwe mmienu bi na waba. Saa ara nso so na ɔbaa yi nso so anɔpa ɔkɔ adwuma a ɔbɛ. Na deɛ ɛbaeɛ ne sɛ, wɔn wɔ efie fɛfɛɛfɛ. Ɛna afei nso so wɔn sesa wɔ wɔn driver a ɛɛ ɔne ɔka wɔn kaa. Ɛna afei wɔn san nso so abaawa a abaawa sɔɔ no a ne ho ɔfɛ yie paa nso so wɔ fie hɔ. Na deɛ na ɛkɔ soɔ ne sɛ, sɛ papa yi tu kwan a, na maame yi na ɔne ne wura yi hyehyɛ hɔ. Na ɛyɛ adeɛ a ɛha adwene paa nanso so woyɛ ho hwee a ɛnyɛ yie. Ɛno akyi, sɛ papa yi nso so ba na sɛ ɛɛ maame yi nso so kɔ adwuma a, na ɔno nso so ne Ɛɛ, wɔn maid yi nso so hyehyɛ hɔ. Saa ade yi kɔ so nna bebree ne mfeɛ mu. Ɛberɛ bi na abaawa yi de too ɛyɛ papa yi anim sɛ ne ho adane. Ɛbaa saa na ɛha adwene paa. Maame yi ne papa yi ne abaawa yi, wɔte no fɛfɛɛfɛ. Adwuma bi a wɔbɛkyerɛ abaawa yi, ɔyɛ na ɔyɛ no kama nso so. Enti wɔpɛ abaawa no asɛm paa. Adwene a ɛbaa abaawa no tirim sɛ ɔmpɛ sɛ obegu papa yi ne ne yere no awadeɛ. Enti ɛda bi a wɔama no sika na da bi a sɛnea ɔyɛ wɔ fie no, wasiesie fie kamakamakama na wanoa aduane de ama wɔn na wawie deɛ ɔsɛ ɔyɛ biara no, deɛ ɛbaeɛ ne sɛ, Ɔyɛɛ n'adwene sɛ obedwane afi fie efisɛ sɛnea ɛyɛ nyinsɛn no repue ba no, anhwɛ yie a ɛde asɛm bɛbrɛ awarefoɔ no. Ne saa nti, abaayewa yi noaa n'aduane sɛnea ɔyɛ daa no wiei no ara na ɔsesaa nneɛma nyinaa na opueeɛ kɔɔ baabi a obiara nnim hɔ. Nokwasɛm nie, bere a awarefo beduu fie no, na abaayewa yi asiesie fie kama sɛnea daa ɔyɛ no no wɔ hɔ, nanso so onni fie? Adwene a ɛbaa awarefo yi tirim ara ne sɛ, 'Ah, wɔnyɛɛ saa da! Adɛn nti na nnɛ wayɛ aduane kamakamakama, na afei wasesa nneɛma nyinaa kɔ yi? Asɛm bi wom. Wɔn bae nso na kɔm de wɔn, enti aduane a wɔde sii hɔ no, na afei ayere sɛ wɔbɛdie, sɛ wɔn susu sɛ ebia na abaayewa no de aduro bi agu mu. Enti wɔn kraman nsunyam yɛ a ɔte fie, ɛna wɔte aduane bi maa no sɛ nsunyam yɛ ɛne ɛbɛdi ɛ, na sɛ ɔdi kan a na sɛ sɛ nso so yɛama. Nsunyam yɛ deɛ ɛmaa no ara ɛna ɛde hamhamham ɔdiiɛ. Awarefoɔ atwa yɛn ara bɛyɛ sɛ sima bɛyɛ sɛ aduasa a, na kyerɛ sɛ ɛsɛ ɛnyɛ nsuam yɛ hwee. Nti wɔn nso faa aduane no sii wɔn anim a wɔn nso hyɛɛ aseɛ sɛ wɔn redi. Saa berɛ korɔ no ara mu na nsuam yɛ nso so, kraman nsuam yɛ, ɔno nso so puee abɔntene. Ɛyɛɛ sɛ wɔreyɛ adidi awie no ara na wɔte sɛ nkwadaa bi reteɛ mu wɔ afikyire sɛ, Ah! Kraman no wawu o! Kraman no wawu! Wawu! Kraman no wawu! Ɛyɛ awarefoɔ yi sɛ ɛyɛ wɔn kraman nsuameɛ na wawuo. Wɔn ampere sɛ yɛkɔ akɔhwɛ kraman koro a wawuo. Nti ɛduru saa na kyerɛ sɛ ayɛ wɔn ɛɛ ɛɛ wɔn hunu deɛ yɛnka ɛwɔ kraman a wawuo no ho. So wɔn kraman na awu o, sɛ deɛn o. Enti deɛ ɛbaa barima yi adwene mu ara sɛ, Okua, deɛ aduru deɛ, sɛnea kraman no awuo no, yɛn nso so yɛbɛwu bi. Nti. Yɛnka yɛn bɔne nkyerɛ Awurade na yɛnsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔmfa yɛn bɔne a yɛayɛ no nkyɛ yɛn ansa na yɛawu. Efisɛ kraman awu yi nko ara deɛ, yɛn nso so yɛbɛwu bi. Nti akura na ayɛ ɔbaa, bɔne a wayɛ biara wofiri sɛ Nyankopɔn ɛyɛ den paa ma wo no, woka wie a na mesoso aka me deɛ. Ɛfiri ɔbaa yi ano a, ɔse, ɛɛ, bɔne a medeɛ mesuro paa wɔ ho a mayɛ ne sɛ, sɛ wokɔ a yɛ a na me ne me ne driver no yɛ a ne yɛda. Ɛne ɛha me paa. Nti na mese Nyankopɔn sɛ, merebɛwu yi, ɔmfa nkyɛ me na ɔmfa me nkɔ heaven. Papa nso te hɔ dinn se, Hmm, wo deɛ kura deɛ sɛ dɛbrɛ nketewa o. Abaayewa yi a ɔkɔɔ yi, me ara o. Me na mesɔre a na me ne ne da na wɔnyem, wɔnyem, ɛna adeɛ no bɛpue, ɛna seesei deɛ wayɛ yɛ ni o. Seesei deɛ deɛ aduro deɛ, yɛbɛwu. Yɛdi aduane yɛwie. Ababaawa nso so yɛnhu no, ɛna kraman nso so na wawue. Nti sɛdeɛ ɛbɛsi bɛtie biara no, adeɛ bɛkye ne yɛwu. Ɛna wɔbɔɔ mpaeɛ. Nti wɔbɔɔ wɔn mpaeɛ wieeɛ ara a wɔtee wɔn ani ara yɛ a ɛso nyame yɛ nsu firi abɔnten na ɔbɛgyina hɔ na ɔnya biribi a. Ah! Nsu nyame yɛ wuwu ne yɛsɛ wɔwu a yɛabɔ yɛakeka yɛbɔ ne akyerɛkyerɛ ho. Ɛnokwasɛm ne wo yɛakɔhwɛ wei anim na wɔn nso so akɔ akɔhwɛ wei anim. Na saa asɛm yi ɛbaeɛ yi ɛna nɛ me ne m'abadwafoɔ yɛredwene ho kakra na yɛbu sɛ ho nsɛm baako anaasɛ ebienu ebien. M'abadwafoɔ a ɛwɔ ha nom, ɛɛ mewɔ Nana Yeboah a nnipa nyinaa ani no wɔ ɛɛ sɛ ɔyɛ comedian. Ɛɛ bi frɛfrɛ ne din bebree, ɔbaa bɛrima, ɛɛ hwan hɔni ne deɛ kaka ho. Ɔno wɔ yɛn nkyɛn ha. Afei yɛwɔ yɛn nua nso so ɛyɛ Kwame Frimpong Manson, ɔno nso so wɔ ha, ɔbɛkyerɛ n'adwene wɔ ho. Ɛna afei yɛwɔ yɛn nua kumaa nso Sapɔn Kuma Nkuma wɔ ha. A ɛɛ asɛm wei deɛ wɔn na ebetumi atutu wɔn, yɛn deɛ yɛn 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 nyinyin ɛɛ yɛkɔ no no ti yɛ ana. Abusuafo ɛɛ asɛm no ni o, seesei bɔne nsuma o, bɔne apue. Na m'asɛm bisa nie. Awarefoɔ yi, wɔn nkɔ so nware. Wɔn bɛgye wɔn ho adi. Asɛm a mebisa na na yɛ boa. Ɛɛ wei deɛ meda ase pii. Mmienu na obiara obiara yɛ bɔne. Obiara a mistake ne yɔnko. Nti no ɔma ho ɔmo ho deɛ me deɛ ka me nko deɛ anka ɔmo bɛtumi aware. Ɔmo bɛtumi aware. Sɛ baa yɛ bɔne bɛrima so ayɛ bɔne. Nti sɛ ɔmo bɛtumi ɔmo apae ɔmo aka bɔne ɔmo ayɛ de sɛ ɔmo bɛtumi atena deɛ ɛne ɛto gye wɔ ɔmo a. Ɛɛ ɔmo bɛtumi atena deɛ ɛto gye wɔ ɔmo a. Na ɛba ne saa na ɔmo bɛgye wɔn ho adi. Gyidie no. Na gyidie deɛ sɛ ɛma saa. Because sɛ ɔbaa no bɛrima no gya ɔbaa no wɔ fie onim sɛ bia ɔbɛyɛ bɔne. Ɛna ɔbaa no nso gya bɛrima hɔ so nso nim sɛ ɔbɛyɛ bɔne. Nti gyidie deɛ ɛbɛyɛ den sɛ obiara bɛgye ne yɔnko adi. Na kyerɛ sɛ ɔbɛyɛ ɔyɛ asuro ɔyɛ asetena. Ɔyɛ asuro wɔ ɔyɛ asetena. Saa mmom na ɛbɛyɛ. Na ɔyɛ asuro ɔyɛ asetena. Ɛɛ ɛyɛ asetena pa. Ɛɛ na sɛdeɛ seesei na na wɔn gye wɔn di koraa na bɔne nsi. Na nnɛ na wɔyɛ asuro wɔyɛ ana biribi ntumi nsi. Nti ɛwɔ sɛ wɔn atena. Wɔn ana mistake wɔn. Nti wɔn antena. Sɛ mu gya na hɔ ana akɔfa na hɔ akɔfa wi. Ɛyɛ asɛm o. Yo, maame mmra ɛɛ Kwame Frimpong Manson soso ɛso na mmusa wo soso asɛm bi. Ah, nana ɛbɛda ase. Ɛɛ maame maame mmusa w'asɛm no. Ɛɛ nana yɛ bo a akyerɛ mu sɛ nka ɔno nka obetumi a wɔn nkɔ so ara nware. Wɔnware. Na sɛ wɔn nkɔ so ara nware a na mmusa wo sɛ ɔdrɔbani no a ɔno wɔte fie hɔ no a ɔredi nsɛmɔne no yɛma no nkɔ so ntena fie hɔ anaa? Ah, ɛbɛda ase sɛ ɔbusa story no deɛ yɛ tie a story no kɔ no a number one gyidie nni hɔ bio. Gyidie nni hɔ bio. Ɛna awareɛ nso deɛ mehu no sɛ sɛ gyidie nni hɔ a ɛngyina because ɔbaa no afa bɛrima n'akyi na bɛrima no nso afa ɔbaa n'akyi ama nyinsɛn koraa ba mu ama maid no kɔ nti there is no way a awareɛ no bɛtumi agyina no matter what. Ɛna sisi anso no ɔma ɔma adwumasɛm no akwantu wɔ mu bɛrima no kɔ na ɔbaa no bɛte fa sɛ sɛ ɔmɛsoma ka sɛ ɔmo saa atena ase a ɔsɛ saa yɛkɔ yɛtu kwan wɔtena akyi wei kɔ ne ba no ebireki sɛ no twam ne bireki na sɛ ɔmo asa bɛtuma. atena ase aka asɛm no na afei mo nso for now no wɔn pɛ sɛ gyidie no wɔn sa regain. Ɛnyɛ saa deɛ a, there's no way ebetumi ahodi me ne opinion no. Ɛnti sɛ wokyerɛ yi, sɛ ɛba no saa a, na drɔbani a ɔno small boy a ɔte fie hɔ di nsamane no, yɛma no ntena fie hɔ anaa? Nanso ɔno deɛ wɔbɛtu. Ɔno deɛ sɛ deɛ ɔbɛtu. Ɔno wɔbɛtu. Ɔmo ba na wosan abɛtena asan abɛwe wɔ Ɔno deɛ yɛbɛpam no fɛɛ. Na me anka mɛpra mo abɛtena. Saa. Wɔbɛtu. Ɔno deɛ ɔbɛtu. Yo, na nea ma mebisa wo nso so, ɛɛ, yɛse ɔbarima no bɛtu, na ababaawa no nso so, yɛnkɔ hwɛ no mmerɛ fie ana? Yoo, daa meda ase. Ababaawa no deɛ fie deɛ ɔbɛba. Ba na ɔbɛba no yɛ sɛ bɛrima no ɛne no afa fie. Nti ɛyɛ den a. Nti sɛ ɔbɛtɔ awaleɛ so ana? Ɔbɛba, ɔde akwadaa no bɛbrɛ bɛrima. Ɔbɛtɔ awaleɛ so. Ɔde bɛbrɛ no. Na ɔbaa no bɛpene. Oh, daabi sɛ neɛ wɔkɔ. Nti hwɛ na abɛhwɛ ɔba. Apie. Yes, deɛ na aka no, akwadaa na ɔbɛgyina hɔ no. But sɛ ɔbɛtɔ awaleɛ so deɛ, ɛnyɛ possible. Ɛnde ɛnyɛ possible. Na sɛ wohwɛ asɛm yi a ɛkae yi a, ɛnyɛ abaayewa no mfomso o. Ɔho, me wura, ɔbaa no a mesrɛ wopiapia no a, ɔnni asɛm biara ka na ɔsɛ ɔpene so de ma no. Ade nso akɔ so akyɛ ɛna sisi nyinsɛn aba mu. Wɔn nso wɔmpɛ sɛ ma wɔde bɛgu nti wɔkɔ no bɔkɔɔ. Nti wɔmpɛ sɛ bɛgu ɔno a wonim sɛ wɔmma bio. Ɔmma bio. Nti bɛrima na w'asɛdeɛ ne sɛ wobɛhwɛ wo ba. Sɛnea wiase a ɛwɔ kura obi tumi wo no akɔte ne ba ne ɔbaa foforɔ ne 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 mma no nyinaa ne te. Nti ɔbaa no deɛ ɔmma bi kɔ ɔsan bɛ fie hɔ nom a ɔbɛsan awe. Ei. Yeah. Wote ase? Ebi a wɔpem deɛ ɔyɛ ano wɔpem. Saa na teɛ. Ɛɛ. Saa nti I think sɛ deɛ ɛwɔ sɛ esi ne sɛ ɔmɛ gye akora no no papa no ahwɛ no. Saa na awareɛ no deɛ ɔmɔ break. Ɔmɔ break. Because there is no way ɔmɔ betumi atena ase. Ɛna ɔmɔ ɔmɔ tena so koraa na ɛmee no ɔmɔ nfa maid bi mu nfa driver. Wɔn nfa maid bi. Ɔmɔ nfa maid bi na me koraa no maid a yɛ a na mmaa no bi wale ɔmɔ fa maid na mɛ nti ase. W'ani nfra sɛ wuntumi ntwitwa deɛ ni. W'ani nfra sɛ wuntumi nyɛ aduane ntumi nsi nneɛma. Ɛna sɛ deɛ etwitwa wo nsa maid a wofa ɛne sɛ. Oh, na na hɔ ne deɛ na ama ɛm sɛ nana maid no deɛ wɔn tutu kwan ne ntia sɛbi ɔbɛ bɛtena fie wahwɛ nana efie hɔ no akɔ bi ne hɔ ebi wɔn ni nkura na sɛ. Sɛ driver wɔ hɔ na maid nso wɔ hɔ. Nti ɛbɛ wɔn ni nkura. Obiara wɔ n'adwuma a wɔyɛ ɛwɔ fie hɔ. Ah yeah. Ɔbaa n'afo. Ɔbaa n'afo. Ɔbaa n'afo. Ɔfa driver. Nti deɛ na ɛkyerɛ so sɛ sɛ bɛrima no kɔgye ne ba ɛne n'abɛtena a ɛbɛtumi aha ɔbaa no so ɔntena aware ase. Nti wɔn nso wɔte aseɛ. Na ɔma akwadaa no bɔne no a wayɛ no, bɔne no a ɛyɛ suma no, ɔte maid no ɛne ne tena ase because ɛnyɛ ɛsi awie. Bɛrima tumi ware mmienu. Wɔn mmienu. Wɔn mmienu. Ɔ dabi bɛrima deɛ woyɛ right wobɛtumi awale bɛyɛ ten koraa na oni oni problem na ɔbaa no ɔntwe mu. Yeah, ɔnte ase. Ɔbaa no Ɛsɛ ɔnte ade bi ase. asɔ ɛneɛ ɛneɛ nan ɛneɛ nan bɛbɛ fie hɔ. True, ɔbaa Ɛba no saa ɔnte nso a ase. ne ɔbaa no nso afam akyi nti me nso mentumi nware obi mu. Ɛneɛ sɛ awaleguo na ɛbɛba deɛ sɛ na obi abɛfa ne Ɛfɛn mu. baabi ahan. Ɛno ɛno no no. Nti wɔn dɔ wɔn nso ɔmbɛwale deɛ ɔbaa ne mpene ma maid mma Ɛmma fie. fie hɔ. Wote ɛna bɛrima no so mpene sɛ ɛɛ ɔno so driver no bɛyɛ dɛ ɛbɛ ɛbɛtwi kaa Try no ne bi. biem. Because ɔno n'ani wɔpia n'ani wɔ kyerɛ sɛ bia driver no me yere da. Ɛne deɛ. Adwuma a ɔyɛ kura wɔntene ne ho nyɛ adwuma no. Ɛna ɔbaa no so kɔ nim sɛ bia me so me kun ne maid yɛ dɛ ɛɛda. Nti wɔn mmienu nyinaa mfiri fi na awalefoɔ no antena. Na deɛ moka sɛ ɛɛ wɔnhwɛ ne ba yi, na akwadaa no sɛ akwadaa yi nyini kakra a, ɔkɔte ne mmra fie hɔ anaa? Na wɔde no ba fie hɔ a, maame no ɔbɛsesa akwadaa no so anaasɛ ɔbɛyɛ dɛn? Deɛ mebisaeɛ ne sɛ ɛɛ nti akwadaa yi yɛnsan mfa no mmɛtena fie hɔ anaasɛ yɛnyɛ deɛ sɛ wɔwo no a na wɔnyina Oh, ɔba fie hɔ a ɛbɛboa? ɛno deɛ ntwa ho. Bɛrima deɛ woyɛ right. Ɛyɛ kasa na ano ɔyere bɛka. Because ɔbaa wɔntumi nyɛ sɛ bɛrima no. Ɛna sɛ ɔbaa no pɛ sɛ ɔda ne bɛrima no ɛna ɔde nsa a wɔnyini tadua no ɔnto nyɛ. Ɛno no tumi nso asi nti ɛwɔ sɛ bɛrima no ne ne yere bɛkasa. Because wiase ni mmarima bebree akɔwo nkyɛnkyɛn akɔgye akwaraa no aba aware ase. Nti obetumi akɔte ne ba no ɔne ne yere ka ɔtumi kɔte akwaraa no aba na wakɔte ne ba na ɔne no atena. Akwaraa no koraa betumi obetumi asomasoma no ayɛ adeɛ wɔ fie hɔ. Ɛho nhia maid bio. Abusuafoɔ. Ah, deɛ mehu ne sɛ akora no bɛ fie hɔ a ɔkɔtena a na sɛ awareɛ no ɔmo da so te a akora no nteteɛ mu no ɔbɛfa aniyɛ mu kakra because ɔyɛ saa a ɔbaa no de hate ɛbɛ ɛde ɔtan bi na ɛbɛhwɛ akora no nti akora no nso bɛ ɛbɛsɔfa sɛ akora no bɛ fie hɔ nko de akora no bɛsɔfa paa. Oh, sɛ yɛwɔ akorafoɔ bebree a wɔn ne wɔn kora mo mate but e e nipa gu ahodoɔ ebi yɛ ne good ebi nso yɛ ne Na basa. see wei no ayɛ te sɛ Ɔbaa no ani tua paa sɛ maid no na ɔne no daeɛ a ɛba no aba. Nti yɛ na issue Ɛna no yɛ wɔse different. wɔmpɛ maid no anim ahwɛ na wɔbɛgye akora ne no atena wɔntum nyɛ no bɔne. Bɔne mm. Ɛte saa. Yo abusuafoɔ yɛbɛda ase paa na sɛ mo sɛ deɛ yɛn yɛntumi nka nwie nti mo mo so mo momfa mo comment mmra na eh, wotie video no a na wɔsɛ wode comment atwerɛ wɔ ase sɛ ah, wɔmfa no mmra anaasɛ wɔmfa no mma eh, awadeɛ no nkɔ so anaasɛ awadeɛ no ngu anaasɛ deɛ wowɔ w'adwene biara no yɛpɛ sɛ saa wo nsa ka saa video bi a kyerɛ w'adwene wɔ ɛso. Yɛda ase pii wei yɛ Adansedua Media a ɛnɛ eh, mene ɛyɛ me ara me wɔfa Nana Yeboah ne me mma no mmienu nso so Kwame Frimpong Ɔmanson ne eh, kuma a ɔwɔ mu nso so ɛyɛ Sapɔn Kumankoma ɔno nso so eh, ɛka ho bi. Aha ɛna yɛde dwumadie no ɛbɛsie. Yɛda mo ase pii. Akra mo.